Ɔba a ɔde ntoma wei bɛyɛ ne ho bia within 40 days yɛnsie no wɔ Asanteman mu a anaa yɛnsie no ɔman Ghana ha a, menkɔm biam na Sikadwa Kofi yɛnsom Sikadwa Kofi biam. Abusuafoɔ yɛma mo nyinaa akɔ aba ɛmbra Nyansapɔ TV so. Sɛ yɛka sɛ Nyansapɔ a na wagye me so. Yɛsane no badwemma kwan so. Ɛnɛ so yɛsan adi ahyia bio. Yɛbɛdi nkɔmmɔ foforɔ. Mɛsrɛ wo, subscribe to channel no ɛfa ma yɛn. Like, share ma obi biara ɛnya bi nhwɛ. Comment section wɔ so ɛyɛ wo dea. Me din ɛne Ɔbaa Asuamma Yeboah. Ɛnɛ yɛne Kɔmfo Black ɛna ɛsan tena ase bio adi nkɔmmɔ. Sɛdeɛ ɔdɔ Nana no, saa na Nyansapɔ adwumayɛfoɔ nso yɛdɔ noɔ na yɛne no ɛreba abɛdi nkɔmmɔ ɛnnɛ. Yɛma Nana akɔ aba na yɛmfa nkɔmmɔ a ɛwɔ hɔ biara no nhyehyɛ so. Nana! Nyaba. Biribiara bɔkɔɔ. Bɔade nana madaworo ma. Adwuma ɛkɔ so. Ntiapɔ bɛyɛ ndɛ. Mm, o fansfoɔ no. Kyia wɔn. Me yada wɔn paa. Yada wɔn rough. Nso yada me rough. Nyɛ asɛm ketewa. Deɛ wɔn pɛ na mɛyɛ o. Deɛ wɔn pɛ na abɛyɛ. Wɔn ka sɛ mɛ ntwa interview mi kura mɛ gyae. Mɛ sɛ ɔbɛma obi anka saa mesrɛ wo. Wɔn ka sɛ me nku so a mɛ ku. Ka sɛ me nwɔ ɔsekan a mɛ wɔw. Bakyɛ tum. Ayi. Tie ni wa nkorɔkorɔ me fanfoɔ no deɛ wɔn ka sɛ me nyɛ bi a mɛyɛ. So wɔn sɛ wɔn hia wo ti kura mɛ de bɛkɔ akɔmɔ wɔn. Ɛna wɔn ntumi nka saa da. Ɛdɛ bɔ mpa yɛ. Wɔn ntumi nka saa da. Mimi ti. O bɔs kura wɔn sɛ wɔn hia o bɔs ti a mɛ de bɛkɔ. Bakyɛ me kura mɛ wɔn fa mi so na mi bɔs mi sɛ wɔn. Ɛɛ fanfoɔ deɛ mi ni wɔn agorɔ o. Wɔn pɛ bi a mɛyɛ ama wɔn asase so. Saa na wɔn yɛ ada nyansafɔfo wɔn ntumi nyɛ yɛ saa. Ɛnura ɛnura mi kɔ post office. Ghana ah. Post Office adum. Wokɔ post ade ana? Oh, wɔn kyerɛ dɔ. Oh. Mɛda mmaa no nyinaa ase. Mm. Na nnura mekɔ adum. Mhm. Ɛwɔ hɔ ayɛ fɛ mekɔ hɔ akyɛ. Ɛnde sɛ wɔbɔ adwuma ntɛm pie. Na mekɔ duru yɛ. Oluman nim sɛ mede me ho asie. Mekɔ duru yɛ team legal wife team legal wife. Team legal husband. Ah, wɔde atoa me hɔ. Ɔbɔ ɔbɔ fi yɛ no mo nyinaa ho. Ah, sɛ mmaa no nyinaa yɛ me fanfoɔ no yɛ team legal husband. Me yere ne wɔn nyinaa. Saa. Oh, wɔn mma ni line koraa. Tɛmpaa no aa. Am sɛ team legal wife. Odo mu no ɛ wɔsɛ maame akosi asɛ wɔ akunum sɛ mia mini mia mini. Oh bla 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 nyɛ ma bla bla nyɛ hɔ na yɛ maame. Yɛ hɔ ahoa o. Oh, sɛ na wɔn de kyɛ me koraa na yɛ yia. Kɛ de Wɔn de kyɛ kyɛ o. me nanso aban ne mpene. Dabi aban mpene. Aban ne mpene. Aban de wɔn fa agorɔ nkɔ bibi Ɛɛ aho. afei na aban ne tɛ wɔn wɔhwɛ me sɛ akɔ wɔn de kyɛ na yɛ yi mu adi. Ɛm sɛ wɔn fa nkyɛ me me tua. Wo tua na tua yɛ. Ɛn sɛ wɔn sɛ Sunday bi wɔn bɛ wufu abirɛ mi. Mo wufu abirɛ wa. Hwɛ. Ei, wotu adi asɛmpa o. Di asɛmpa o didi firi. Sɛ mi didi firi. Wɔn bisa mi sɛ nam bɛ nam pɛrɛm ti kotodwe no. Kotodwe. Kotodwe. Na nam so de so ayi. Pisiri mu deɛ no kotodwe no mi mpɛ maa yanka nantwie no. Ɛna tilapia. Mo nfa nyɛ. Sunday mɛba ha bɛdidi. Team legal wife ɔbɔ gye osu na obi ɛbɔ gye osu yi deɛ. Nɛnɛ ɔman Ghana obi adɔ wo yi deɛ. Ntoma na aba na wanya bi. Me deɛ mabɔ dua o. Ah, o de de dwa bɔ hyɛ ase de. Na me so hu ntoma korɔ. Ma hu ntoma korɔ. Ma bɔ dua. Ade ntia. Ah, ntoma fɛfɛɛfɛ sɛ wobɔ dua wo dua. Ntoma fɛfɛɛfɛ wɔ yi. Na bɛnya wobɛnya ntoma wobɛgyina sɛ wɔfira ntoma. Me nua ba, ma menka asɛm nkyerɛ wo. Agenda a NDC foɔ de nam wɔ Asante ho no, wɔn nyɛ smart nkyɛn yɛ o. O ɛyɛ agenda. Me na meka kyerɛ wo. Mo a mo ntra so mbɛgu Asante anim ase. Obi na ɔwɔ so Asante so a ne ho atɔ deda. Regional minister ɔnyɛ ɔnyɛ careful paa. Obi na ɔwɔ so Asante so a ne ho atɔ no. Medɔ Nyame da bi a meka saa asɛm wei. Nana wei suae bɛn na ɛwɔ mu? Fɔdeɛn? Sɛ wofiri sɛ wobɛyɛ sant ɛsa ntoma wei na woyɛ no woyɛ akofira na woyɛ abrɛ santehene a wode politics ɛfrafra. Politics ne amammerɛ nam he? Hmm. Politics ne amammerɛ ɛnam he? Te sɛ from ɛfiri sɛ NDC baa this year a NDC baa yei mhm. nneɛma bi a wɔn yɛ fa Asante ho bi anyɛ o. Saa. Me na meka kyerɛ wo. Yɛte Ghana ha ɛna wɔn bɛyɛ sɛ Santehene crown a ɛbɔ Santehene kaa anim ontu. Ei. No kura sɛm. Ɛna wɔn de baa se yɛntu. Mhm. Me kura yɛ na mbɛka ho asɛm. Mhm. Yɛte hɔ ɛna wɔn sɛ bɛka sɛ ɛn obi a ɔhene bi anfa gold nsiesie ne ho. Ɔhene bɛn na ɛde gold siesie no apart from Santehene. Ɔhene bɛya. Mm, Yɛwɔ ha na mo sa bɛka kyerɛ sɛ ɛneɛ afahyɛ na moyɛ etuo na mode kɔ afahyɛ no yɛ mo ɔhene bi amfa tuo nkɔ afahyɛ. Mo sa bɛka yɛ. Hmm. Mo wie yɛ a masa akɔ akɔyɛ otumfoɔ dɛnkyɛmkyɛ ɛne ɛɛ ɛfrɛ no sɛn ɛɛ sembo sembo a mhm. yɛde yɛ asantehene kɔtɔkɔ mhm. asante sembo mhm. ɛna mode akɔyɛ ntoma ɛde ɛɛ kyiniiɛ ɛka ho hmm. ɛnyɛm biara no asantefoɔ yɛ ndisifoɔ. Ɛka NDC flag ho. Dabi, yɛfrafra. Ɛka NDC flag na Santehene adan. Ahyɛnsodeɛ nka Mese NDC nipa ho. a ɔde ntoma wei bɛyɛ ne ho bia within 40 days yɛnsie no wɔ Asanteman mu a anaa yɛnsie no ɔman Ghana ha a, menkɔm biem. Me na meka. Ei! Na ka Sikadwa Kofi nte ase. Deɛ ɔse ɔwɔ bɛrima ɔyɛ akokoduro na ɔmfa ntoma wei mfira ne ho ɛmfa ne nam na 40 days wɔtumi tena ase a na Sikadwa Kofi yɛnsom Sikadwa Kofi biem. Nana mebisa o, ntoma no a wɔayɛ no, wohu no sɛ bɔne bɛn na ɛwɔ mu? Adɛn, Sikadwa Kofi ɔyɛ politics? Ɔnyɛ politics. Adɛn na mode mo politics ɛkɔ frafra ahensɛm? Moto hɔ sɛ ɔhene ɛnyɛ politics. Enti deɛ nti na mokɔyɛ mo politics na mo politics ntoma ɛne ne mo kyiniyɛ mode kɔto Santehene abakwasɛm mu fɔdeɛn? Ah, adɛn nipa nsua nyansa anaa? Na ebi ɔmo kyerɛ sɛ ɔmo dɔ Asanteman so ɛ. NDC foɔ nkwa na ɛwɔ ɛwɔ tumi a ɔsɛ ɔmo kyerɛ Asante anaa? NDC foɔ na ɛwɔ tumi a ɔsɛ ɔmo yɛ ntoma ɛde Santehene designs ɛyɛ ntoma ɛde flag tum. Nti sɛ no Santehene ɛde sikadwa kɔ fie akɔma NDC foɔ anaa? Ma mo nyɛ mo obi mɛkɛsɛ ntia papa na adeɛ a mo yɛ papa no onim ho hwee. Ɛyɛ propaganda. Ɛyɛ propaganda. Moayɛ mo adwene sɛ mobɛgu Asante anim ase a, medɔ Nyankopɔn. Obia ni hɔ a wasua Asante so a ne ho atɔ no. NDC, meka saa asɛm wei akyerɛ wɔn. Na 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 ho sɛ ntoma no no wohwɛ ɛbɛtɔ abɔnten no wohwɛ comment section no ase a dodoɔ no nso bisa question bi sɛ bi sɛ ah ntoma a mo design ni sɛnea mo sɛ design ni ni mo de bɛkyɛ Asanteman wura mhm. anaasɛ mo bɛyɛ ne abɛyɛ ntoma ɛda hɔ sɛ obiara bɛtumi atɔ bi afira anaasɛ sɛn. Ɔmo nkɔ yɛ ɔmo ɔmo fa comment no mmra. Ɔmo fa ansa mmra. Ɔmo fa ansa mmra. Why? Hmm. Sɛ wobɛyɛ adeɛ koraa de ama ɔhene a, mhm. kyerɛ no deɛ woyɛ no, daabi mɛnyɛ no saa, mempɛ ne sei. Ɛdi ka ne ne su o. Saa na ɛteɛ. Okay. Yɛsɛ aboa no ntakra ɛna ɛma aboa no yɛ kɛseɛ. Na ntakra bɔne deɛ fa nyinam kwatere kwa. Montumi mfa mo nkekaawa mfa mɛkeka Santehene ho. Hmm. Yɛmma kwan o, yɛn nkwaseafoɔ yi, yɛmma kwan. Hmm. Ɛnsi da. Ɛnsi. Na yɛmɛbɔ mu dua so abɔnten. Yɛbɛbɔ ne dɛm akum agu. Wode ɔmo ntena hɔ. Hmm. So ɔmo ama adwene sɛ 2026 from 2025 ɛna ɔmo yɛ ɔmo adwene sɛ ɔmo bɛgu Asante anim ase. Efi saa NDC baa power yi, ade papa bɛn ɛna ɔmo aka afa Asantehene ho? Yɛn ti yɛ na ɔmo sa akeka sɛ ɛɛ parliament kura ɔmo sa de mmaa ɛkɔ ɛyɛ ɛnyɛ parliament mpo ɛɛ regional house of chiefs ɛsɛ ɛhe a Asantehene bu fu yɛ a ɔde ne nsa bɔɔ table so nyinaa. Adɛn mo nko mo yɛ mo gye deɛ yi? NDC party mo gye deɛ yi? Anaa mo nim sɛ ɔdɛ no ɛbɛka so akɔsi awie yɛ anaa? Ma mo nyɛ mo adwene sɛ mobɛtumi asante asesa Asante biribiara da medɔ Nyankopɔn. Ɛnsi. So regional minister ɔyɛ Asante ni. Ala obi a obi a ɔyɛ Asante ni bi na ɛdɔ Asante. Oh. Obi a ɔyɛ Asante ni bi na ɛdɔ Asante ana? Busa ho sɛ obi a ɔyɛ Asante ni bi na ɛdɔ Asante. Ɛnyɛ deɛ ɔyɛ Asante ni bi na ɛdɔ Asante. Dabi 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 dabi. Ah. Ala deɛ ka Asantefo Asantefo ne hefo. Asantefo ne wɔn a wɔdɔ Asante. Nti ɔyɛ ɔtan Asante ana ɔdɔ Asante? Ɛdi na kyerɛ sɛ ɔyɛ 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 Asante. Ɔhwɛ ntoma no picture na ɔgyina mu bi. Ɛyɛ sɛ ntoma no ɔfoa ntoma no a yɛayɛ no so. Nti sɛ ɔyɛ Asanteni na yɛnim sɛ ɔyɛ woyɛ Asanteni deɛ nka adɔ Asante deɛ. Mengye ndi sɛ ɔbɛhwɛ sɛ yɛnyɛ adeɛ bi a ɛbɛgu Asante ho fi. Ɛgu Asante ho fi. Ɛna nneɛma na mabobɔ so no kyerɛ he deɛ favor Asante hene. From NDC baeɛ a wɔn baeɛ wɔn nyanya one year kura yi. Nneɛma a wɔde aba biara ni hɔ a ɛfavor Asante. Kan kyerɛ me bi. Kyerɛ me bi ɛna deda hɔ no kyerɛ me bi sɛ wura fi a me nsa nkɔ m'akyi deɛ a. Ɛba sei a ɛna ɛna yɛkɔ Asante hene bosom ɛne ɛna yɛkoma Asante na obi aka n'ano atum. Na obi aka n'ano atum. Yɛn te first thing a wɔde kan ba yɛ crown no ɛbɔ otumfoɔ no ɛɛ president nkwa na ebetumi de abɔ anim. Na bɛsɛ wɔn a wɔyɛ bɛrima no otumfoɔ kaa no tu. Ne yɛn hwɛ. Polisi ni o, degresi o, soja ni o, so obenya akokoduro sɛ wawae crown no, wɔnwae ne yɛnhwɛ. Ne sɛ fi baabi na ɛba fi sɛ wɔn bɛtena akonnwa so ne sɛ wohu sɛ ɛyɛ sɛ na wɔka sɛ agenda agenda no. Agenda nko na wɔn de nam. Na ne bia na wei de wɔn kyerɛ dɔ. Ɛnyɛ dɔ bi ahute. Wɔn te bɛ a yɛso yɛbu bɛ, wɔn bu bɛ a yɛso yɛte bɛ. Mm. Ate bɛ ne abu bɛ te a ntɔkwa mpa da. Nyɛ asɛm ketewa. Why? Ntɔkwa mpa da. Tintum mɛma wɔn mfa mma. Ah, wɔn yɛ mɛma wɔn mfa mmra. Fo wɔn nso wɔn yɛ mɛma a wɔn nyɛ na wɔn mfa mfira na wɔn mfa nkɔto aba. Wowɔ ha no yɛ package bi ne yɛde bɛkyɛ wa. Me, wobɛgu Santehene anim ase. Na aha wodi toa wei brɛ me na wodɔ me medɔ Santehene na metan Santehene. Mm. Me deɛ mengu papa n'anim ase da o. Mm. Boxer koraa wode yɛ ma me a menhyɛ. Nokorɛ sɛ na meka kyerɛ wo. Ebia na mekɔ Santehene anim na makɔ pia m'ataade na ɛho akɔtetɛ hɔ. Ɛnɛ deɛ NDC ɛna party ɛna ɛ ah what? Santehene obi anim baabi ɔto n'aba kɔ o. Wɔnyɛ agyimifoɔ no bi o. Ɛna wabɛyɛ sɛ mewɔ party A mewɔ party C o. Hwan na nim baabi a papa no koraa to aba kɔ da? Asɛm to NDC a ɔfrɛ mo, asɛm si NPP a ɔfrɛ mo. Mo bɛyɛ mo ho sɛ otumfoɔ yɛ NDC ni wɔn. Mo adwene nyɛ adwuma. Momfa mo politics mɛfɔlefɔle papa no o. Mo propaganda na ɛwɔ mo so no, momfa mɛfɔlefɔle papa no. Why? Kɔba sɛ ka ntoma no yɛ ɛyɛ Asante Ɔmo na ahyɛnsodeɛ yɛ no nko aha ara NDC na fo ɔmo deɛ ne ɔmo nni na mu a. ɔmo na yɛ ntoma ma Otumfoɔ. Dabi. Ɔmo ɔmo ti ɔmo wɔ bɔnwerɛ. Dabi ɔmo ni bɔnwerɛ. Ɛdeɛ na ɔmo yɛ ma Otumfoɔ. Asante region asɛe no ɔmo nyɛ. Ɔmo nyɛ Asante Ɛnyɛ region ntoma deɛ. asɛm. Ɔmo nso ɔmo yɛ ntoma. Da bɛn na politics ɛndi party party bi yɛ ntoma da. Comment section obi ka obi ka sɛ ɛnyɛ deɛ ehia ni wofoa so. Ah na de ɔha da bɛn na yɛ yɛ sɛ ɔmo bɛyɛ ntoma. Obi wu kura ɛ yɛ fɛn sɛ ɛyɛ wura ma ɛ atamlesi wu yɛ. Ɔmo na ɛyɛ ntoma maa nana. Nti ɔha na ɔmo yɛ ntoma wɔ yɛ kɔma no. Ɛyɛ agenda. So ɔmo sɛ ɛnyɛ agenda ɔmo na bɛbɔ dua. Sɛ ɛnyɛ agenda ɔmo na bɛbɔ dua. Why? Mo na mo yɛ Asantehene ma mo firi bɔ nwirɛ. Ɛnyɛ obiara mpo na ɛtumi yɛ ntoma ma Asantehene. Yɛ wɔn a wɔn nwene Asantehene ntoma. Ɛna nyɛ ntoma biara na yɛde yɛ design. Ɛna nyɛ biribiara na ɔsɛ yɛde yɛ ntoma ma Asantehene fira. Ɛti nyɛ wɔn na abɛtena ase akeka nneɛma abom. Wobɛyɛ propaganda. Yɛyɛ gyimi kyɛ gyimi o. Nokorɛ paa na meka kyerɛ wɔn. Yɛ gyimi kyɛ gyimi. Asante region yɛ gyimi kyɛ gyimi paa. Ba yɛyɛ ne yɛyɛ adwene sɛ yɛayɛ din ba yɛntena ase. Mese megye sɛ wɔde sika to me menim medɔ Nyankopɔn. Nana, yɛnhwɛ ntoma no design, yɛnhwɛ symbols no. Kɔtɔkɔ ne de yɛnkɔ no baako baako. Kɔtɔkɔ egyina hɔ ma deɛn? Kɔtɔkɔ ɛna ɛyɛ Asante moto. Asante moto. Asante moto egyina hɔ ma deɛn? Ɛno deɛ ɛno na ɛma Asante ho yɛ dene. Gyina hɔ ma ahoɔden. Ɛɛ ɔsɛ apɛsɛ mbɛtɛɛ no etu a na foforɔ abɛhyɛ mu. Nti wokum apem apem bɛba. Okay. Etu yɛ na foforɔ abɛhyɛ mu. Ɛno ti na ɛda nso a biribiara mu no. Ɛsɛ ɛnsa da. Dabi dabi dabi. Wekɔ yɛ ana. Ɛtu yɛ na foforɔ abɛhyɛ mu. Ate aseɛ. Kɔtɔkɔ. Ɛnɛ yɛ ɛnɛ ɛnɛ yɛ yɛ a yɛnim yɛ yɛsua biribi. Yɛate ase sɛ kɔtɔkɔ no ɛgyina gyina wokum apem a apem bɛba no nyinaa yɛ saa symbol kɔtɔkɔ no. Saa kɔtɔkɔ no. Na egyina hɔ. Ɛno ne Asante moto kɛseɛ paa. Ɛno na Asantefoɔ nyinaa hyɛ mu. Nti wokum apem a apem bɛba. Ɛnɛ nea ɛyɛ ne ehu baako bi. Wɔn sɛ asɛ nsa mmienu ayɛ sei. Nka bɔ mu no. Ɛno ne ɛno nso so gyina hɔ ma biribi wɔ ho. Sɛ ɛte sɛ wakyea obi, wo ne obi aka abom. Sei. Na sɛ bi wɔn si yɛrɛ ana ɛdane. Ɛɛ asa adane. Wofira ntoma no ana wobɛhunu sɛ adane. Ba ɛte sɛ obi akyea obi. Sɛ koroyɛ. Koroyɛ. Yɛ hɔ ma nka bom. Nka bom. Koroyɛ. Asomdwie. Yɛpɛ. Ate aseɛ. Mate aseɛ. Ɛna sika dwa ho sɛ ɛno nso symbol no. Asɛ gya bi. Baako bi so gya bi ɛno nso ɛdeɛ hia deɛ. Gyata no. Gyata o. Ɛno na ɛbɔ kaa n'anim crown na ɛbɔ kaa n'anim no. Nti yeinom nyɛ symbols bi a yɛde di agorɔ. Dabi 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 dabi. Asante akadeɛ na yɛaka aka ne no no. Asante akadeɛ. Ɛne saa nneɛma. Sɛ nyɛ adeɛ sɛ obi tumi fa ne wontumi fa nyɛ rough. Wontumi fa wontumi fa nyɛ rough. Adeɛ paa yɛtaa de yɛ rough koraa a yɛtaa de yɛ ntoma kɔmɔ na abɔnten wobɛtumi anya bi koraa yɛ dɛnkyɛmkyɛ no. Dɛnkyɛmkyɛ no ne kɔtɔkɔ no. Ɛno deɛ wobɛnya ne kɔmɔ. By sɛ crown no deɛ. Crown no. A ɛbɔ kaa n'anim no deɛ. Hey. Yɛmfa nni agorɔ. Ɛyɛ gya. Ɛna ɛyɛ rare gold. Nti at the moment a kaa no bɛpie no aduro bi anka dɛm. Ɔhu sɛ antehene pie a gyata bi a na di anim no saa gyata no ɛno na baako da ha baako da ha. So ɔte aseɛ. Ɛna ɛwɔ kɔdeɛ ɛka ho. Nti ɛduru deɛ ɛden asantehene ɔso wɔtu. Nti sɛ mo mo de kɔyɛ mo politics abɛfa ho nneɛma deɛ a a ne dwan yɛtɔ ne sɛn. Ɔmo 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 kyi ne yɛ sɛn bɔ ne Mesi ɛbɛka ho nantwie na mpo a asɛ biribi a nantwie n'asɛ. daabi o da bɛn na NDC foɔ yɛ ntoma ɛwɔ Ghana ha ada ne deɛ ɔmo yɛ tailor foɔ anaa ɔmo yɛ designers. Ebi ɔmo yɛ ntoma ma party. Region minister ne dwuma ne sɛn n'adwuma paa ne sɛn ɔbɛyɛ ntoma n'adwuma ne sɛn. Ekuro ne bɛyɛ fɛ Ah. na adwuma bɛba mu na akwan. Ɛno ne n'anim sɛ n'adwuma. Yɛ deɛ yɛayɛ ready sɛ adeɛ bi a ɛbɛkanta Asante biara no, yɛso yɛ yɛn adwene sɛ yɛbɛbɔ dua akum ade korɔ. Me na meka kyerɛ sɛ nantwie koraa bɔ dam sɛ wɔbɛsa ade Asante a yɛbɛbɔ dua aku no. Nti ntoma kɛkɛ aba yi nso so yɛ Wo deɛ me sɛ wɔn mfrɛmfrɛmfrɛ ne yɛnhwɛ. Ni kwan sɛ wɔn fɛ. Ah. Nti ɔsɛ yɛ bra koraa ni kwan sɛ Social media koraa sɛ firi hɔ. Sɛ firi social media koraa. Media no so ntɛm. Ate ase. Ɛyi, ɛde agorɔ na mo di ni saa no. Obi tumi ka sɛ ɔsono atɔ fam aboa bi ebo no bi. Ɔsono bi anu atɔ fam o. Ɛna nkwan nyo na nusiri bi abɛka ahwɛ o. Asante yɛn te naayo. Hwɛ. Mo wɔ hɔ. Mo wɔ hɔ. Ha. Sɛnea wo nana woka yi, ɛnna ntoma yi, yɛbɛsrɛ sɛ ntwa ɛnni kwan sɛ ɛba dea. Wɔn ankasa nim sɛ adeɛ na wɔyɛ no nyɛ. Ɛno nti na wɔahyɛ da de abɛto media no so no. Wɔn ankasa nim sɛ asɛm bɛba ho. Nti sɛ wɔde ba na nka obi anka a, na nka wɔayɛ smart akɔ akɔyɛ. Ɛno nti na wɔde abɛto hɔ. Yɛ sɛ yɛsɔ ahwɛ. Ae, sɛ yɛ propaganda. Sɛ yɛnka ho asɛm deɛ ɛbɛba, yɛka ho asɛm a. Ne agyae, ɛyɛ propaganda. Okay. So ɔte aseɛ. Ate aseɛ. Na ɛsɛ dɛ waka ho asɛm yi deɛ. Ɛn sɛdeɛ wode wo ni wode fira a, ne adane wo nantwie, ne akyew na wɔdwa ne akyew ne atwa gu bosom no so. Ah, fira ne hwɛ. Sɛ yɛka ne sɛ ɔmo nim sɛ ɔmo ka yɛka di agorɔ. Ɔntrae na ɔne wo pa fira ntoma no na hwɛ. So wobɛtumi survive wɔ Ghana ha. Na yɛte aseɛ. Na sɛ ɛyi ɔn sɛ December yi bɛkɔ na wie yɛ yi NPP ɛyɛ presidential candidate a yɛpere no deɛ yɛpere deɛ ɔbɛdi NPP anim no ɔmo abatoɔ no ɔn sɛ ɔmo bɛto na ɔn sɛ asa na ɔmo bɛto ɛno bɛduru hɔ no ɔsɛ ɔmo a ɔmo gyina candidates ɔmo a ɔmo gyina no nyinaa no ɔsɛ ɔmo ɔmo kɔ benkum anaasɛ yɛsan nkrataa kyerɛ sɛ yɛ yɛn nyinaa yɛpɛ yɛbɛpɛ asomdue ama party no sɛ yɛabato a yɛbɛto yi yɛne yɛ members ɔmo a ɔmo ta yɛ akyi no bɛkasa basabasa yɛ mma yɛn nyinaa yɛbɛpɛ asomdue ne nkabom. Ɛsɛ obi apɛ asomdue. Obi apɛ asomdue. Nti nti ɔmo nyinaa bɛsan ne kama. Na ɛno no ɛno no ɛn ɔmo yɛ ɔmo bɛsan. Ɔmo bɛsan deɛ. Ɔmo san krataa kyɛ sɛ so ɔmo nyinaa pɛ asomdue obi ampɛ basabasa yɔ. Ah na ayɛ asomdue so yi sɛ ɔsan krataa. Ɛn ɛne deɛ saa ne deɛ obi apɛ asomdue obi ampɛ basabasa yɔ. Na ɛno no na yɛde nkrataa yi bɛtoto mpanyinfoɔ yɛ anim na ɔmo ɔmo nsensan a ɛho sɛ bɛwɔ mu atwe ne pɛn. Ah deɛ Kennedy ansan ansan obi asan ne deɛ ɛna waka ne tententen. Wo nipa Kennedy se da. Maame waka ɔkan yɛ asɔ bibi ɔnte yɛn nkyerɛ ne mu ansa. Maame nkyerɛ wadeɛ Ghana ɔho. Papa wei ni ehia no for president. Papa wei ni ehia no. Me na meka kyerɛ wo. Wohu sɛ adeɛ bi a wode bɛma obi sɛ ɔbɛsan bi a, yɛ sɛ ɔma no copy. Copy no a wode maa no maa no kɔsua, na te sɛ ɔkɔgye driving license. Yɛbɛma wo buuku a wobɛsua. Kɔsua. Wowie a wobɛyɛ test. Buuku no a wode maa me kɔsuaeɛ no, ansa na wode maa me no nni buuku no mu a, mente aseɛ. Nokorɛ. Ebi afiri mu so a mente aseɛ. Nokorɛ. Buuku a mode maa Kennedy Agyapong maa no hwɛɛ mu no, saa adeɛ no a mokɔhyɛɛ mu no, na ɛnim. Enti me, adeɛ a madi Bawumia ho yaw ne sɛ, adɛn na sɛ wopere president, yɛde buuku ato w'anim, woanhwɛ mu sɛdeɛ na ɛwom, sɛdeɛ na ɛwom. Nti sɛ yɛde president ne ma wo, na sɛ yɛse yɛde krataa firi aburokyire abɛtoɔ sɛ san ne yɛnkum Ghanafoɔ nyinaa, woanhwɛ mu akɔsan ama yɛkum Ghanafoɔ, wowie abɛka sɛ wonim ho hwee. Ei, na asɛm a woka yi so. Ah! Ebi ɛyɛ ne sɛ. Ɛyɛ sɛ deɛ. Ebi ɛyɛ ne. Hwɛ hwɛ. Ebi a. Obi bɔ ne nnwom. Ɔse mekaa sɛ ɛne mesusu sɛ ɛni twerɛsɛm mu. So ɔte aseɛ. Mm-hmm. Mekaa sɛ mesusu sɛ mm. ɛyɛ gyimi kasa. Mm. Ɛyɛ gyimi kasa ne mm. kura sɛ Ghana ni ba bɛyɛ ka bi. Na mekaa sɛ mm-hmm. na mesusu sɛ na mm-hmm. medwene sɛ daabi. See and believe it. Sɛ ɔsɛ nka ɔmo yɛ ɔso nya abotire kan mu. Hwɛ mu kan o pɛntɛm akɔ yi. Sɛ de kan yɛ no. Ɔmo pɛntɛm akɔ yi. Ɔmo mpɛ ntɛm kɔ baabiara. Ah, ade no ɛyɛ full day na ade yɛ adeɛ no. Nokorɛ. Ɛna obi ɛna ɛde lɛtɛ bɛto w'anim mhm. sɛ san. Wonim ade korɔ sɛ ma san. Nti na ɔsan deɛ. Ɔka sɛ yɛdi kan ma ɔmo bi ama ma hɔ kan nti onim sɛ noa na ah. ɛda hɔ nti ɔbɛyɛ na ɔde ɔbɛsan ne ntɛm akɔ. Kennedy akyerɛ sɛ ɔyɛ nyansafoɔ. Ɔde wadeɛ gya no anyera. Yɛde Ghana hyɛ ne nsa anyera. Hmm. Ɔmo nyina ɔmo adi ehwɛmmɔ. Ɛnso ɔmo bɛfa propaganda so. abɛyɛ kanta kanta sɛ Kennedy mpɛ peace. Eh, dɔ yɛ ebi nso ka sɛ hmm. na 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 papa yi asɛm ɛgyen dodo. Hwɛ. Mami yɛn ka ne saa. Nyansa no no. Hmm. Baabi a wɔgyina no wɔgyina Ghana nan mu o. Mhm. Ɛsɛ wɔkɔ ne de ma na wɔde wɔbɛfa Ghana o. Mhm. Tí wɔn bɛtoto Ghana nneɛma ase o. Mhm. Ei, wode lɛtɛ to w'anim na me kura sɛ me ama nkɔ sukuu no. Wode lɛtɛ to sɛ mepɛ obi amena bɛka akyerɛ me. Ɛno kura deɛ wokan no meka kyerɛ sɛ sɛ ɔhwɛ na sɛ mu asɛm no na aka yɛ a ɛne ɔno ano no sɛ wode bi ahyɛ mu a mɛbɔ odua. Nfa bi mfra fa. Dabi, deɛ ɛwɔ mu na aka kyerɛ me. So ɔte aseɛ. Mm-hmm. Ɛduru time sɛ Ghana yɛnya mampanyini bi anaa akandifoɔ bi te sese. Yɛde buuku ato w'anim. Wompɛ ntɛm nkɔ baabiara. Ɛna yɛmaa wo time sɛ fa san. Mm-hmm. Ɛna wonyɛ nifirani. Mm-hmm. Nti adɛn na wonhwɛ adeɛ no mu na wonkan na deɛ wonte aseɛ no wommusa na wɛwɛwɛwɛwɛ yɛasan. De sɛ sɛ mosan wie na mokɔhwɛ mu na mo sɛ mo a moasan nyinaa mo nqualify for president na nka mobɛka sɛ ah ɛdeɛ na asɛ mpanyinfoɔ mu di anim asɛ deɛ ɔmo yɛ asa ɔmo adwene ayɛ sɛ akwadaa no mu yi hmm. eh nti wei mu ne akandifoɔ. Ti deɛ yɛ papa Kennedy yɛɛ ne nkyerɛ sɛ ɔyɛ mansotwini anaa wɔn mansotwini maame na ne nte asɛ na ɛwɔ akyire onim. Nyansa fie nyansa Kennedy wotumi sɛ ɔnom nofoɔ kyɛɛ papa. Ebi akasa nyansa fa nofoɔ. Hwɛ. Ɔnom nofoɔ kyɛɛ papa. Ɛna wohwɛ a na Kennedy maame nofo soso. Kennedy tumi bɔ bi. Ɔwɔ nyansa. Me me maame nofo soso. Tumi bɔ bi. Wonom kyɛɛ Ti yɛ nyansa. so. Me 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 na mekɔ sukuu kora na metumi nom me maame nofo ansa na makɔ. Menom nofo ma me se nyinaa hyeeɛ. Wate? Wonom kyɛɛ. Me mesua no manya se papa bi wɔ asase wei so. Ne nyinaa tutu yɛ na ahye. Mebɔ nofo ankasa. Me na metumi bɔ me maame kɔn ho na mebɔ nofoɔ. Nso na mesu fa ho. Wate? Na bofrot kura me. Meka bofrot na mede abɔ nofoɔ so. Wate? Woyɛ tii prɛko. Hwɛ. Yo. Ɔmo anom nofoɔ. Ɔmo a ɔmo san nyinaa anom nofoɔ. Ɔmo anidi ayewa mu so. Nti Honorable Kennedy akyerɛ Fried wɔn rice ne sɛ take away ne dɔɔso. ɔmo wɔ ani nna hɔ. Ah, mo ani nna hɔ. Nokorɛ. Asɛ ɔkandifoɔ. Menyɛ mistake. Na ade Ghana bɛkɔ kɔhwe amena mu. Masenke Ghana bebree. Kennedy ba a mopɛ sɛ moka no to amena mu. Wahu nyansa. Nya aboterɛ hwɛ word by word. So ɔte biribiara ase Ah, ansa na na wie a waka akyerɛ ne ne sɛ signature bɛkɔ so deɛ akɔ ɛbɛsi so. biara no ɔnye ntom sɛ wate aseɛ. Yɛ nnipa 100 rekɔto aba. Yɛreyɛ nnipa 5. Manya baako koraa. Me yere ne me mma so anto Sɛ ama me me. ankasa koraa manto ama me ho. Me ama anto ama me sɛ menye ntom. Yɛtumi kan paa yɛsɛ obi anya hwee. Nso hɔ saa mpɛsua no so a na ɔto aba. Ɛso ɔno aso to Ɔto ɛso. n'aba. Ɛwɔ hɔ a ɛkɔ so. Kontompo ɛne nokorɛ sɛ Sɛ. propaganda. Ate ase. Ah, dabi wo deɛ wa wa bɛka sɛ Kennedy anya adeɛ bi a wadwene wɔ fam. Ɔyɛ adeɛ paa. Wagye Ghana asi hɔ ankasa. Na sɛ da bi ase yɛ na ɔmo yɛ no. Kamla man so ɔde ba abɔnten so Nyame nhyira no. Ɔmo yɛ hu. Ɔmo yɛ hu nyansa. Pa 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 pa. Ei, na sɛ Ghana yɛ wu o, nti ɔman Ghana bɛyɛ yie ni. Asɛ obi a ɔpere president Frank Atufoɔ. Yɛde adeɛ ato anim. Fa pɛn na awerɛ. Sɛdeɛ ne wom, sɛdeɛ ne wom. Sɛ ade adeɛ ne sɛ mengyina bio a. Na sɛ mo a mo san nyina si yɛ koku mu. Yɛ koku mu. Yɛ koku mu a wo san wie na de ade kyekyere ne ade ase ade na wo san kyɛ sɛ yɛ koku a. Na sɛ wɔma ho kwan sɛ yɛ nkum. Abraka ahwɛ mu na aka sɛ koku deɛ dabi na menya badwe sɛ mewu ntumi nsan. Obi antumi mmo. Ɛnso so wɔn yiyi bi firi mu deɛ na ɛka ne de nte aseɛ no wɔn yi firi mu de ba ansa na wɔsan. Ɔhwɛ sɛ hu sɛ biribiara yɛ pɛpɛɛpɛ ansa. Ah. Ansa na ohu sɛ afei ne bo atɔ ne yam, ɔsan yɛ yeye. Wahu obi a ɔne ne yere te a wato ahyɛ ne yere so ne no ada da? Dabi. Gye sɛ obi a ɔkɔ wia. Wokɔ wia deɛ a. Ɛna ɔto hyɛ ɔyere so ne ne da. Anaasɛ ɔbaa ɔto hyɛ ne so ne ne da. Te sɛ deɛ bi akɔto ahyɛ bia so wɔ social media yi. Nti wo yere a ne ne teɛ a waa wabɔ wadeɛ wobɛtumi agoro ho a wokɔto ahyɛ ne so ayɛ dɛn? Krataa yi da w'anim frɛ nɔpa kɔpem anwummerɛ anytime. Wɔsi mato ahyɛ so. Ah, Kennedy. Ana, kyɛ na mogye di sɛ mo adi nkonim. Nkonim. Ɛɛ, abato yɛ awɛ. Oh, yɛbɛdi nkonim. Yɛbɛdi nkonim. Yɛbɛdi nkonim. Sɛ obi a ɔpɛ sɛ ɔbɔ bra, onya daakye papa, ɔma Ghana fa ne ntoma pa biara no, delegate fo wɔn bɛto ama Kennedy. Na wɔn a wɔn de ɛhyɛ wɔn anum a na wɔn kae no, wɔn na wɔn bɛto ama wɔn aka. So ɔte aseɛ. Because mebɛtu wɔn fo last year. Sɛ unu abɛn na wosɔ a, wɔn nsam na ɛpra mogya. Deɛ onim tuo tuo no ɔno na yɛde no gyina twene no ano. Saa wɔn a wɔkɔsan no wɔn yɛ sɛ fɔ. Mehu deɛ dɔyɛ ɛyɛ education minister no. Aha wɔn a wɔn san no wɔn a wɔkɔto wɔn yɛ to wɔn so aba no wɔn yɛ sɛ. Na mehu nipa fɔ ɛna ɛde toɔ na akyire so mesan hu spɔto baako nti wɔn wɔn yɛ five. Okay sɛ nipa wɔn mi sɛ n'anim n'anim saa wɔn deɛ aha ɛnyɛ deɛ ɛnyɛ animu na mehia mepɛ sɛ mehu sɛ nipa five. Nipa five. Ɛna wɔn sɛ yɛmfa Ghana ma wɔn obi a yɛde Ghana ma no obetumi ayɛ nipa five no. nyinaa no wɔn adwuma ne sɛn deɛ na mepɛ sɛ ka meyɛ ne sɛ wo w'adwuma ne sɛn adwuma bɛn na wowɔ wɔ Ghana adwuma bɛn na woyɛ nipa so sɛ dɔyɛ na afa wɔn mhm. kwan bɛn na afa so a wɔboa nipa no mhm. kwan bɛn na afa so a wɔn nua sɛ ebu a wɔn nyɛ krataa wɔn kɔsa yɛ. ɛna te sɛ ɛɛ sɛ ɔte aseɛ ɛwɔ sɛ ohun nipa n'adwuma a ɔyɛ a ɔsi yɛn fa Ghana ama no wonni adwuma ɔsi yɛn fa Ghana ama wo na abɛrɛ na wayɛ ho adwuma wokɔ fɛ sika wɔ yɛ na abɛyɛ campaign wokɔ fɛ sika wɔ yɛ wɔn sika na de kɔ yɛ campaign. Wokɔgye Boko Haramfoɔ bi sika ma ha o, wonni adwuma, wo so wopɛ sɛ ɔyɛ president. Na abɛdɛ na ɔyɛ president. President nso yɛde sika na ɛyɛ. Nti wɔn adwuma ne sɛn? Na megye di sɛ obi obi abɛwɔ n'adwuma a. Bawumia abɛyɛ abɛyɛ ɛyɛ vice president. Adwuma bɛn dodoɔ sɛ na ɔwɔ Ghana ha? Ɔno ankasa n'adwuma. Ɔno ankasa ne president adwuma sɛn dodoɔ na ɔsɔ. Kennedy Agyapong wɔnyɛ ɛyi da o. Ɔnyɛ minister da. Ɔnyɛ vice president a. Common MP kɛkɛ. Ɛnso so wodeɛ poultry farm no ne ɛyɛ cold store no koraa no. Nipa sɛn na ɛfa wɔn. Fa adwumayɛfo bebree. Ɛna wɔn nso wɔn ka sɛ sɛ o deɛ wɔnyɛ oni adwuma. Wɔsɛ ɔba adwuma ɔpɛ sɛ ɔde bɛba no. Wɔn deɛ yɛ sɛn na ɔno nso deɛ yɛ sɛn. Obi ankyerɛ deɛ ɔbɔ ɔbɛyɛ. Ebi mu kura sɛ wɔn bɔ wɔn bɛsi toilet. Toilet. Ɛnna ni bɛɛ bɛ obi esi toilet wɔ ne fie. Wosan wosi na abɔnten sɛ ɛnyɛ ne dɛn. Yo. Sɛdeɛ yɛyɛ nkokɔ nketenkete no. Ebi nso bɛyɛ toilet. Delegate mu na ɛwɔ sɛ ɔkasa hyɛ wɔn, kɔn wɔn kɔto aba no. Delegate foɔ no. Sɛ ɛyɛ na kɛyɛ adeɛ nyɛ yɛ tete sɛ ne yɛkɔto a kɛyɛ different. Maame yi, delegate foɔ no, wɔn nhwɛ wɔn asetena mu na wɔn nto aba. Delegate foɔ yi, mo adaworo ma o, mo firi yɛ delegate, ebi kura ne yɛn nwoo me. Aban bɛn ɛna aba abɛhu delegate because obi bɛyɛ president ɛyɛ mo ɛna mo de nipa no bɛyɛ president. Mo adwuma a mo wɔ wɔ Ghana ha ne sɛn? Mo kaa yɛ sɛn? Mo fie yɛ sɛn? A mo de obi aba na ano yi a yɛde Akufo Addo ba yi. Ne yɛsɛ Akufo Addo oni hia da. Ɛnso yɛhu Akufo Addo adwuma bi a ɛwɔ Ghana ha da. Deɛ mete yɛ sɛ Tigo Airtel asɛ deɛ. Airtel Tigo. Airtel Tigo. Ɛso koraa ankosi aga. Yɛnhu n'adwuma baako. Ne papa fie ne wɔ London. Ɔsan akɔtɔn fie no. Ansa na ɔbɛyɛ president. Owie ɔsan akɔgye fie no. Ɛso yɛdi papa yi ho adanseɛ sɛ wɔn ho hia da. Ɛnti delegate yi, deɛ na wɔn ayɛ de aboa mo? Mo asetena mu. Ɔmampanyin kan bi o, Kofoɔ, ɔsɛ hwɛ w'asetena mu na to aba. Delegate, yɛbɛto aba a, ɛna ne akɔfa 50 million, 50 million, ɛne 10 million, ɛne 100 million, ɛne moto ne TV ne yɛde abrɛ mo. Wogye wie 4 years a, anyam biara no, sɛ wogye 100 million, 4 years, ɛdeɛ na ɛbɛyɛ wo. Bɛdi awie. One year no koraa ne asa. Sɛ ɔte aseɛ. Ma mo nwene nnɛ nko ara. Mo nwene akyiri na ma mebɔ mo dua. Mo mma yi, wɔn ara na nenam basaa yi o. Nti delegate mo ni mma. Mo nyɛ evangelist na mo aka sɛ mo nwale. Mo abusua. Mo wɔ abusua. Nti obi a woyi president paa na wasetena mu ni. Nti mo nsɔ Kennedy Aponah so nhwɛ. 4 years pɛ, wanyɛ deɛ ɔsɛ mo yɛ a, mo ayi no asi nkyɛn. Mo na tumi ni kura mo. Ɛmma obi, kyerɛ sɛ ohia wɔn mmoa o. Ba ɔno kɔ yɛ wɔn amoa o. Akɔ aso akɔ so akɔ so akɔ so. Me black me medi watam. Na mmom wada mmerɛ kakra aka yi da dwene ne hunu deɛ wɔ sɛ woyɛ. Ɛnyɛ me na mɛka kyerɛ sɛ toma kɛde Japan. Ɛna menka sɛ kɔtoma Bawumia ne wɔn a wɔaka. Ɛfiri sɛ ɔbɛyɛ delegate sɛ wanya 10 years o sɛ wanya 20 years wɔ mu o hwɛ ade papa a ɛfiri mu aba ɛne president NPP fo a mode wɔn aba power ɛde a de na moanya afiri mu mo kaa yɛ sɛe nti sɛ obi yɛ delegate a ɛnyɛ biara yɛntumi mma no contract anaa. Ah, Lumba bɔ ɔnwom ma na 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 ɔyɛ bi na ewi ani ama no contract. Ɛnwom mpo de agye contract na wa wo to aba na yi na ba. Sɛ ɔte aseɛ. Yɛwɔ nkurɔfoɔ bebree wɔ hɔ a yɛbɛma wɔn contract. Ebi kura wɔ hɔ a na wɔdi brass band akyi kɛkɛ soloku kɛkɛ onya contract. Nti mu a as a president mo de ba no ɛde yɛ contract na yɛde ama mo Ghana ha. Ɛde yɛ adwuma na yɛabia ma mo sɛ saa adwuma wei deɛ ɛyɛ delegate fo adwuma. Woyɛ hwan yɛ mfa wo. Ebi wɔ Ghana ha na. Ebi wɔ Ghana ha. Ah. Sɛ mmea ma ɔmo mpo yɛ bi ama ɔmo mma. Ɛnyɛ ɔmo mma mpo nyɛ obi kora na ɛyɛ delegate a wawoɔ. Adwuma bɛn na yɛabie sɛ saa adwuma wei ebi a yɛwɔ poultry farm wei yɛwɔ bi a ɛɛ kente factory wei yɛwɔ mobile money wei yɛwɔ bank bi a yɛabie a saa bank wei deɛ ɛyɛ NPP ɛna yɛ create saa bank wei na mmom delegate foɔ nko ara na ɛyɛ adwuma wɔ hɔ a yɛtɔ kaa ma wɔn afe na wɔn ayɛ adwuma atu 4 years sɛdeɛ yɛtɔ kaa ma MP na 4 years wɔbɛyɛ adwuma na wɔayɛ adwuma atua no adɛn na delegate yɛntɔ kaa no bi ma mo na mo nso so no yɛma mo adwuma ma mo nyɛ mfa ntua ah ɛnti delegate foɔ yi wɔn didi wɔn nom nkwan. Ɛna wɔn nom nkwan, nkwan deɛ ɛdɛ nti wɔn nom. Nkwan bɛn na wɔn nom? Ɛnyɛ wonyɛ sɔ sɛ ɛyi fried rice ne yɛ indomie na wɔn di. Wɔn hwe nkwan wɔ awewa mu sɛ deɛ mehwie. Na mɛgye adi, nkwan yɛ de o nana. Nka wɔn nto saa aba biara wɔn toto ne saa bie mu o. Afei deɛ wɔn hwɛ ato ne yie. Afei wɔn hwɛ ato ne yie. Because sɛ wohwɛ nneɛma bi a ɛrekɔ so a, me a meme de president bae, president na benya ne ho sɛ pam. Ɛna me me brɛ. Na ebeduru tam sɛ yɛhia president yɛ afrɛ me. Aba. Aba. Ate ase. Afei deɛ wɔn hwɛ wɔn asetena. Ah, afei deɛ ɛbɛyɛ yie. Ɛbɛyɛ yie. Delegate foɔ yi afei deɛ ɛbɛyɛ yie. Onyame ne nsa wama so yi deɛ. Afei deɛ ɛbɛyɛ yie. Monto aba papa. Mo na mode president ba. Na me sɛ nka me na nka me kora me to aba de president ba nka me sɛ obi da kɔ America nyina o. Sɛ mɛto no fa me fa me kɔ ha ansa na mato. Masa. Yɛrɛ ma me ansa na mato. Me na me bɛyi president. The whole Ghana MPP president. Me na me bɛyi. Me ni adwuma. Hwɛ deɛ me trouser paa me de baeɛ. Na sɛ Kennedy kura kɔhyia wɔn mo a ayɛ na me bu na me werɛ aho. Wohwɛ wɔn ho fama ɛnyɛ sɛ bi a ɛɛtan o. Ba nka yɛma yɛnhunu sɛ saa papafoɔ wei maamefoɔ wei wɔn na yi president ka obi apake ne car abɔ tie deɛ wadrɛse adrɛse ɔwɔ n'adwuma papa bi yɛ because me na me bɛyi president mm. abira me ti fie kura bɛtu car bɛfa me ah m'asetena mu ni daabi. Nti afei deɛ ɔmɛhwɛ ɔmo asetena mu na ɔmo atɔ. Ɛnsi. Ɛna sɛ na waka na watu ɔmo fo yie. Nti ɔmɛhwɛ asetena no mu ato aba pa. Me koraa me ne wɔn anka date na wɔde ahyɛ no nka wɔn ankasa delegate foɔ ntu nhyɛ da. Wɔn ankasa wɔn nyɛ date no ho demonstration. Ayi kankyɛ sɛ wɔn ntu hyɛ da. Ayi. Agɛ. Sɛ yɛnya nnu yɛnya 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 yɛn nto saa tam no. Yɛbɛto da foforɔ. Da foforɔ yɛn ne yɛbɛtoɔ. Mhm. Tuntumi mpɛrɛhyɛ yɛn. Wontumi mpɛrɛhyɛ yɛn. Wɔn ni wɔn mmerɛ. Bɛrima bi enu ɔka kyerɛ ne yere sɛ ɔbaa koko dware ne ne ɔbɛda da. Ebi nsi da. Ɔba no anim sɛ ɔsɛ ɔsɛ ɛha ɛma no ɛna akyɛ dodo a adware baako pa nkɔdware ɛna wonyɛ na nkɔdware ɔboa. Ah, ɔde fa baabi. Ɔtwɛn ne yere. Sɛ ɔte aseɛ. Nti bɛrima kɔhyɛ dan mu na ne yere nwale ya. Ei, ɛdi aduane nko ara na woyɛ ɛna wadi nkɔmmɔ saa adeɛ ɛsa so bi a meka sɛ saa mmerɛ abɛbɛyɛ 7:30. Kusini ni bi kɔ abu akwa. Oh, nana nkɔmmɔ. Ɔsia. Sɛ ɔte aseɛ. Ti delegate foɔ no deɛ. Ei, yɛ obi a wɔ helicopter kora nkɛnkyɛn no. Mo na mo yi president. Sɛ nkɔm ɔmo mu ɔmo mu eyi. Ah, hwɛ ado preman ado gaagae. Ɛnyɛ delegate a. Mm. Mesrɛ mo mo nto ma me. Mm. Yɛ te sika so kɔm deɛ. Delegate foɔ mo te sika so. Mo te animuonyam so. Mo kura yiedie mo nhunu ne hwɛ. Ɔmo ɔmo bɛ hu tumi ekuta ɔmo a. Ɔmo ɔmo hu sɛ ɔmo mu ɔmo mu. Na me kura nka wonyɛ hwee kura na me nka bɛgye wo three plot. Asa ma to ama ho. Ah. Na me plot mi wɔ bi na me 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 ma adeɛ. Na woni bia wo nso bɛ pre president ka bɛ pre president sɛ. Tɔ sɛ mekɔpɛ asase ansa bɛ pre president. Ah na wonni asase bɛ pre president wonni adwuma bɛ pre president. Aka sɛ yɛdi agorɔ wɔ ha na. Ɛne kɔkɔ wɔ tiri wo tɔn ama yɛn. Na wobɛdi hene wonni hwee. Wɔn na ɛbɛsi dan no tena mu. Bɔyɛ bɔyɛ. Nana yɛn na wase. Ɛsɛ delegate dɛ ɔmo afiri dwa o. Ɛsɛ dɛ ɔmo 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 aba na ɔhwɛ. Munya TV ne ne ɛyi. Moto. Moto mpo. Ɛyi ɔmo de bɔ ɔmo de gu afu yi kafo kafo ɔmo de bɔ kɔndam yi. Ah. Na sɛ na gas ɔn gas nketewa no. Ne yɛ kyerɛ sɛ ah. Ane. Mo na mo yi president. Ei. Deɛ aba no no. Abusua, hmm. yɛmfa wo nsi ase. Afi deɛ bɛyɛ yie. Yɛmfa wo nsi delegate fo na aka bebree na akyerɛ mo. Ɔsɛ afi hmm. monhwɛ asetena nim na momfa nto aba no. Yɛnyɛ ne saa. Na emu ayɛ nyinaa. Wɔn mo adwuma. Kennedy waka bebree. Bi na mente ba mu adwuma bi a waka. Mhm. Na wɔn maka mente adwuma bi a waka. Digital na ɔde bɛbrɛ yɛn. Oh. Mhm. Eh digital kura network nyɛ. Na digital na bɛda afa. Ghana network yɛ. Baabi wɔ hɔ wɔ wɔ hɔ a ah. wo pɛ fo baabi a na network. Nti digital no kɔ hɔ na network nyɛ no bɛda na yi. Ayo. Mate. Ghana kura atɔn ama China foɔ. Ayo. Nti digital sɛ China foɔ de aba. Ɛnɛ China foɔ biribi ayɛ fofofo. Yo. The China mall na no mugu so mu bie bie. Ah, na sɛ China mall na mekɔ. Mm. Ei. So nya mu bie bi wɔ hɔ no mama. Ɔmo a ɛm sɛ asase nso koraa ho case nso ɛnso da hɔ. Ayɛ degya. Na adeɛ baako a ɛnwanwa ne sɛ sɛ nka China mall yi ka Ghana foɔ nso bɛtumi abie Ghana mall. Ghana mall. Ɛnso yɛmfa asase no mma wɔn o. Mm-hmm. Yɛde na wo sika yɛ sɛ. Na wo sika yɛ sɛ. Ɔmo nso ɔmo wɔ sika ɔmo ba ɔmo. Ɔmo wɔ sika ɛne sika na ɔmo twa adeɛ sika na ɔmo. Ɔmo twa na ɔmo apɛ bi na ɔmo de abɛ ɔmo de abɛtɔ yɛ ayɛ sa. Ɔmo twa na ɔmo de abɛtɔ yɛ ka. Nti ɔmo bɔ ne boa sɛ 100 billion kura na watua. Ɔbɛtua. Bibi ni nso nso obedi ano. Na sɛ wabrɛ ɔkɔpɛ sika no wɔ. Ɔkɔ commercial bank ɛkɔpɛ bosia. Obedi ano. China fɔ to kura adeɛ baako a ɛyɛ ne sɛ ɔmo nkura ɔmo sika wɔ Ghana o. Gold nyina ɔmo ntɔn ne Ghana. Ɔmo de bibi akɔ. So ɔnyɛ sika na na wasesa ne dollar na ɔde kɔ. Titam biara dollar no edwane. Yɛ series ne kwa ɛsɛe. Ɛsɛe. Abusua yɛn ne mo ase na yɛmfa mu nsi ha ɛyɛ Nyansapɔ TV so. Ɛne Kɔmfɔ Black ɛna di nkɔmmɔ ɛnɛ. Mɛsrɛ subscribe to channel no, like, share. Mo a obi biara nya bi ɛnhwɛ comment section wɔ so. Ɛyɛ wo dea, yɛ a na wakyerɛ w'adwene sɛnea wopɛ sɛ wokyerɛ no biara. Me din ne ɔbaa yi asua ma yɛboa. Yɛmfa wo nsi da foforɔ yɛbɛsan atena ase asan de nkɔmmɔhwam a ɛkyɛn sei asan de abrɛ wo. Yɛakra wo. Adɛn nti na yɛbu bɛ? Na berɛ bɛn na ɛsɛ sɛ yɛbu bɛ? Ɛbɛ yɛde yɛ dɛn? Kuro a prako nnim sɛbe odwanbubuo bi asi kuro no mu a wɔse wadɔre sra. Mpanyini wɔntena fie ɛma asɛdua mfɔ. Blani pue firi mantam bɛhe see pee, ɛnyɛ nkwandɛɛwa a na ɛyɛ sotorɔ na wagye. Ansa na ɔdii ase bɛyɛ fitaa na anom akɔdeɛ berɛ nsi amoa wɔtua ne nsam mogya bu mu ɔnim ho bi. Dua n'ani we kraman. Woyɛ sɔfoɔ koraa wonyɛ yie bio. Tɔntɔnte tɔnte yɛnom saa ne yɛfa adeɛ. Nyansapɔ. Aboa no ntakra na ma no yɛ kɛseɛ, na ntakra bɔne deɛ, fa nyinam kwatere kwa. Ɔdawuroma ntoma yɛ fɛ. Ne din de sɛn? Ne din de Obama. Akwadaa w'ano so na sɛ wo tiri mu wɔ sum a, ɛnse bratam. Sɛ fɛmfɛm ne hɔnhɔn hyia a, na mmirika asa. Sɛbe kaa yɛatwerɛ ne mu nyame nnae, abu afa so, ɛnyɛ de yɛatwerɛ ne mu twɛn nyame. Sɛ bedi ako ne bɛkoe bode atwɛdeɛ, na sɛ Kofi nnuro no yɛ aben antumi anyina ne mu ampata a, na wo yadeɛ ya.